Yama ahwefo ne etifo nyina akwaba aha Opemsuo 104.7 eso ene the 21st of January 2026. Senator Teresa Mnisikai no o say medafias no wa ma hweme ekom de me wa ma maduane eno nti yewura Otumfuo Kwasentuohene ne baapanin aka abom ba charity donation ama St Peter's Primary LA ena ni JHS ewo Ohwimase nti Opemsuo yeso ye wa ha Yebe koso de betwam de koso nyina yebe yi ama ya hwefo ehu edamase nti ewie ise yehia wa ha megidi se enu kanti ena yehia se ofese Ohwimase man ene atwuma man na na pese ose ye memonyam ewo school fam school fuo adisua eda na koma so papaata enu nti ene de yehu ade a efese ewo ha nana onkwaso ye da wase bebre nyame Israel enti midina mi teacher for nyina na mu ye meka ne se ye da wase na nanom amobaye nyina ye da mu nyina amase nyame Israel mu nyina mu kwaso na nanom ye da mase pa ense na na pese oye ade kakra ede ma ye sukufo nti ye beka se na nyame Israel teacher for wa ha nyina ye do bibia ase kwan bi obi afa so a short time ena na ese ye training kakra de obesa ye beka rensem bibia ye bia short notice but o ma ya de akeka bibi kakra bom se ena ye betina ha ye ni beje teacher for ye da mu nyina amase nyame Israel obia ano disem so free ye na hema ba ko ho ye na hema tipa na hema tipa Otumfuo aye yere ye betie na ne disem efro ye wia nananum ahemafo a teacher for a school for me mamenom a doma ehia ha nyina minim se eye bibinti enenne yina yiwa ha yewukwa ti se ya sabe ka ye nyina obi a obibi ye anke ne nam ye nwuma so nanso odonti ani ye kron kan ko ni mpuntuo nti ena ye gya ye dwumadie ato ho a enne ye nyina ye wo Ohwimase school mu ha Ohwimase aye atwoma ye ka atwoma nkura ekura ewodi Ohwimase eka ho Ohwimase so ye kura ahemfo ewo mpa na ahemafo ye wa nyina ye
nananom atwomafo ahemafo a yaka ye ho abom se ye funu baako emu ade yemi wa nyina obia woni kuro a wodi so hema ebretie ye mu na ye nuen obeka ye ho nyame anim no kuro ni yaje ne fenso na nakakra oba ye ba bia ni wa yakwa woyi ne ho afiri mu da na adia nyame nam so ma ye nyina yaka ye ho bo mu eye me hema bana akoma tipa ameye Otumfuo ayeyeye medi akonya wo atwoma enya behina se hema eneme mena nyame nam me so ade enkabo mu we nyina baaye anu nti se me yemia eye bibi na abofo no obi antimi amampa medie meyi me ho firi mu a enye yie meyi me ho firi mu a etosini enti mu ya ha aya nananom atwoma ahemafo binom a yetimi abaaye ye na ye bebo ye nwan echidom anya afa ni ya shaase ye stati ye ache ye doso ye bo nipa aduonum a eye 50 obi anti no meka ho ane bia wonim se ekuo bi ekoso sei ye boa mobrofo ye yado ye free yakoma mu pa na ye esanse wo ya de na free wakoma mu ya eso nyame ani anu nti kwasi abehi twa mu ye ko ampa me na metu nipa dudu na omutietie radios ni TVs ani Facebook de mo bo se ye wo ye ko ye adoye ewo ho nyame ani mu kroni ma me fo a mo hwankwara me se efri se almost starting se adwumadie mu eniema ye beye omo nhunu bida na ye hye won bo se ye nwie ye toa so enu bi nene ye nwie enam so awono so eye ewa a ya beja no enka ewo ehwimase yanko a ye bebo modi asa atwemanko nyina ye bekoso na ya peja ya twema ama akonkan enu ntime ye baya ye nwie adwumadi a obedie ye bebo ni chidom ama ehwimase mohu se atwema ye wo azeye esanse emma ye de man na chichiri kro ye de man na chichiri busua enunti asantimam ye se ade ase na emma ase ena ye die bibia enunti ena ye nwie sabe wona ni pa bia ba so ya ketekete na so nyema pa akasi ena nyame ade aduani mu enunti de meka nyina ye se mama ye nkai ne mpaibom na nani suade hunu ene nyema pa a wahyehyɛ sɛ wɔde bɛboa ehwimase nyamema ne mu ahoɔden ne nkwa sika pa so deɛ ɔmfa nkame no da esanse nkwa nkyɛn adia ɛfɛ yɛde sika ɛna ɛyɛ nananom abusua asukufo atichafo medamase na menka wo bia yɛda Otumfuo Nyankopɔn na ase bebrebe si nyina ya behia ewo Ohwimase school mu ase mene meba Otumfuo Kwasentuohene eyamia meba no sebi nyaado me wofa medi na ade meba enti me wofa ba no a me bedi ne papa ade no meba nyehie mu a sebi school mu ha ahani nyina starting school we started school 1959 na mo class 1 na mo started high school certain na middle school no ewo baby a Anglican school Anglican school ma sorry da no na edu me bi no a ya na kwara so fo ni April nsase ho na school ni bubu ye no ni ko si asa school middle school no wo poposu wo no o mu nyina Ohwimase asasi o mu Ohwimase na afei ye de Nyankopɔn asese ye nia ye maame a ono so no fikru mu na ne nyafo a sebe ono so ko school wa ha
na nyankopɔn ɛne kurom ha nkunya ɛne nsu a ɛda ha ɛyɛ n'adom ɛma no kupie amanane na wɔkɔ amanane no na wɔn nso no wɔn abɔ no wɔn buronu a wɔte so no sɛ ɔbaapanin anaasɛ wɔn mo hema ɛna ɔdwene ya sɛ na mabɛgye din ɛwɔ abukyire ha mesiri ne kurom ne Ohwimase baabi a mekɔ school me ba bɛyɛ nkwadaa no adɔyɛ na ɔkeka ne nsa ase ɔde adeɛ kakra so ɔde bɛyɛ nkwadaa no adɔyɛ na nyame boa no na ɔsan akɔduru a ɔba bɛyɛ mpanimfoɔ no so adɔyɛ na akɔ Jesus hɔnom so no ɔba bɛyɛ wɔn so adɔyɛ ɔno ɔde bɛto wɔn ne Nana Kwasentuohene anim yɛsɛ ɛyɛ asɛmpa sɛ bebree yɛwura kuro mpo sɛ obiara nyɛ adepa nkɔsoɔ mfama ne kuro anaasɛ ne school sɛ mmoa ne tua no yɛwura wɔyɛ bie wɔma scholarship wɔyɛ nwoma akɛseɛ na nso no wɔyɛ bia ɛde ebua yɛwura asɛmpa tie ma bɛta n'akyi ne ma de a wɔyɛ no anim abenyam ama bi aka atwemaman ama bi so aka Ohwimaseman ti yɛ baayɛ a yɛ bɛta yɛ maame yɛ nana akyi ɛma ade a wɔbɛyɛ no wayɛ ama na yɛ nbonyam ama Ghana man ama Asanteman ɛne atwemaman ɛne Ohwimaseman enti medankoro ni nyinaa se media teacherfoɔ no so nyinaa se wɔn modern ba wɔn bɔ school mu ha yɛ nyinaa yɛhunu ebi mo awie ha yɛwɔ dibra kɛseɛ a wɔn so no kɔ school akɛseɛ wɔn mo de pa ɛne nyansa wɔn de ma nkɔraa no yɛate na nyame bɛhyira wɔn nyinaa nti mewie no a yɛne nana adeɛ a wɔpɛ so wɔbɛyɛ no ɔno hakum pɛnfoɔ sɛ yɛgyina kokoɔ no ɔno ato n'anim tuo no ayɛ mebaeɛ a ma no asi te mɛdane ama me nana ɛnya akom di na mekasa kakra sɛne mewɔ fa na na wɔsɛ tutu ɛka yɛ no anisoadehunu kɛse a ɔmo anya ɛde ama Ohwimase school yi there's school no atete mpanifoɔ bebree ɛwɔ ɔman Ghana mu na yɛnim sɛ ɛkɔ so nei no ɔmo bɛhu no ɔmo bɛteɛ no ɛnso so ɛbɛtu anamɔ no wɔn sɛ anamɔ a yɛ nana ahyɛ ase etu no wɔn so a school no wɔn bɛfɛ school yi mu a nyame apagya wɔn no wɔn so te a wɔn so mmra na wɔn so mmɛyɛ mmoa kɛseɛ paa wodi akonya wɔ a menya no na mɛsrɛ nananom ahema ne ahemfo wɔ ha sɛ nyankopɔn ɛyɛ adom a afie a yɛsimi ɛna school yi anya mfie aduɔwɔtwe emienu 82 years enti ebeyi school na di ɛwɔ mmom na letters bɛkɔ atwemaman akɔ ɔman Ghana mu nyinaa enti sɛ eduwa sɛ letter no bi bɛtɔm na so a na amabɔ yɛ chidom ama yɛtumi ayɛ letters bi na nanom a nso ɛnɛ nyame na mo so yɛ de fɛfɛ ma me nyankopɔn onhyia opii sɛ wo so nyame ɛde sɛ nisoade hunu ɛma wan kan hyɛ na wɔbɛyi na di sɛ ɛmɔfra ntɔtɔfo wan so adesua nso so ɛho ahia wɔ saa na Opemsuo so ɛhwehwɛ sɛ ahema ne ahemfo nyinaa no ɛwɔ Ghana mama na titru Asanteman mu no ana montu a wɔtu no mu nyinaa so mofa so bie na mama adesua akɔnkan ɛwɔ Asanteman na bi aka atwemaman nyame ɛnhyira mu nyinaa na deɛ mayɛ ebi ɛnsan ɛmmerɛ bio nyame ɛnhyira mu nyinaa amen yɛda yɛpɛtie chairman ɔsan yɛ honorable ɛwɔ Ohwimase ase nipakyɛ anyinsɛmfoɔ no ɛbɛba ɛnyɛ eketefoɔ ɛma ekete na ɔmɛsa na anyinsɛmfoɔ no ɛboaboa wɔn ho ọbadia mpo se yefe enuonyam made ose enuonyam no hwan so ono ne sempa hema
Otumfuo Kwasentuobaapanin na ya akopapa bi lufukasia amase na no malo yama omoniyo sompahema ane sompahema na ya nyako esuafo maame obatampa wo bisaketo anu wa ma okese obakofo wre edro a egu nanso wo de eba no animonyam abadaye wudamufo ane sompahema na ya nyako osafata ayeye ni animonyam yento ensa ingu yambusue force Ohwimase Anglican Primary School a teacher for esuafo Ohwimase man nyina yi ampaiboma wo se onyame a ohra a obintumi nomeno onhra wo ne wasifo nyina oma wo kwantenten a ahoodin wo mu ayiko sompahema na ya nyako ya nuasi ya damoase Nana hima de nti ena yesia ha no ina no disem aba enti yetia no disem kakra da wase me nana se etutu me da wase me maame mo me da wase mayo maamo nana tipa me da munyina amase meka sana mankani ya na mo de ache me twi no enhyeda enyeye no enkoye papa enti se me kasana makase ya nanamo namo de acheme kakra mekane se Ohwimase he ya na ewo me na yetete me ema se bi minya age of 11 mfie du baako ena me maame ebe fa me de me call Holland nti heya na me call school ba me school ne dia nukure ni da bia na mjina P2 because me nana ontena faako me nana oyekuani nti no kodo ha kakra nti ye bia na mabejina manen nana me nana hima Ohwimase hima nana amasewa na ote opposite of school inti sebi ya de abaka me kakra bitirimude na media America makobo me nana amane na me nana nso hayede oni school fo abekasa na kakra me kan se yese entity ye pa efrifie na ya wo mitu abusuam ya wo mitu adehye abusuam Ohwimase eyeman atwema eyeman na mempa mikro hu da ena mempa megana eman anase masante man mempa hu da mekwa abrochire no sabi me mama sante sem eye mekese na namonso eso madaye na daye omuso me no me tu anamo ewo so a nyame ye bia no omuta mechi emane ye de eyeye na 2007 ena me free Holland ena me ko UK ti me drew UK ena me say no baby a medru there mete asanteman na nyame nso ye madom na namo nso tie mi sufre na mete asanteman ti mete asanteman mete no wo Coventry asanteman Midlands inti me kan say the whole Midlands ne there abeye sebi Otumfuo anana edia inti me the founder of asanteman ena me san ye ohima omai hima ewo eku ni so na se Midlands ho sebi na mo andi me hwambo na mo andi me hwambo mo so me ba ya me wofa ebo me obaapanin sebi ebusua me de me ho abedom wo mu sebi omunim se me wo language barrier that's how I will say it omonso gusu a omo yede omo teteme ekirekire me se ya metumi ayede ase na maye oyo enti nanamo nanatipa me nanamo ni nuamo
Me hu nyame nka nkyerɛ mo de meka ne sɛ ɛyɛ aseda na aseda PSC a kɔ ɛma sɛbi mia me nua ketewa sikakua ehima sɛbi o na kɔ m'anim sene no bet adidie mo no akɔ n'anim sene no ɔkyerɛkyerɛ me ɔno anso na sɛ me nsa sɛ abusua me demo no ye wodɔ enti sɛ de wusitie ni nti no fa ho ye de ebedom wo mu me ba ye nso no na na mo agye me efefew so epepa chese bibiem me fa telephone bi e ne ho a me frɛ na sɛbi omuntie me enti na na mo me gina ha na aseda na netipa aseda koma mu nyina sɛ atwemaman magye matum prekope na me ka sɛ adoye asebi ene tema obatan na edamu mu no minim sɛ ede atwemaman ebeye de ebekɔ yanim edama sepa edamu nyina ase edama busua ase ene yebeye adoye kakra ede ama mudai yebeye adoye de ama omu ye the books 400 pieces of book and eraser pencils and like na da chi na ba mu kakra files and other things and scissors apaso sem enkra ne person mu ye bibia ye frɛ yo kro frɛ no closely so mu person mu ye closely o mu be hia apaso a o mu de betwitwa no mu de aye closely inti na ye gina ha na adoye kakra ye beye wo mu ye nwie ye nso ye guso a na minim se na na mahemafo abatampa o muta machi de ye bekọ ye nimpa ye bekọ atwema mamu nyina na ya koyi aye medamase Opemsuo radio medamase Opemsuo TV medamase da ne da me fremu bia na mo mposumuti mo be dom me mane ye fe medamase nyame nhira mu nyina amen. Enkwalani nyina mo Ahaya Opemsuo 104.7 afei na dwumadi ekoso nyina no yewie na ye ne asukuufo asuafo ne bi ehya wo hanoma ye bebusa omo de omo nso nimfa dwumadi ekoso ne ehwo anije ne ahoheka ye fa osan je frame Lavia also ye fa osan Clemendako Lavia na dwumadi ya beta mo pen pencil ani ji sembe na beka kire na hema acha beka kire nse yeda na sinyamisha no omana enkwatente okay Clement also the me say wo choreography ni bi wo say wo ya baba che mo pen pencil books ne akika wo de na beka kire na hema say nyame obo ade nse na be bo yi study free the yes na hoto so nyama homa ne to so ma no yosi Lavia wo beti bi bompo kakra bi esrema na hema ne bompai chena na hema say rade be ma ne nkwatente obema ne enkwa eni ewiye na abane ho ba obema na hoden obehwa ne na sefo nyina na amana yekese good Lavia jina saying achom jina class 6 okay Clement so jina saying achom class 6 okay Opemsuo 104.7 yebuso yene afofo so bedi nkomo yadamase Amesen here konin and konininge ekhruti yuri alama khurite fankhana ladies and gentlemen kings and queens michiamu nyina nana ajeni mboaten nana utirim kwaso mahen ewo Coventry Midlands mu nyina michiamu ewiabre mu nana yenya akon na ekase Asante my Midlands my hema na misaye Otumfuo Ohwimase butaya ewo mani so a enti ema me bedi dwumadie yese ya wo me woga na ha sei aha ne tete me nyini wa ha mum ko nyini wo amane no nana mo soso madaye adaye o mbeso mi bia no meso daye bia na ese me fra dancing kran na menti ase
nti mebusa panyi bi na panyi ni se eye nkunwadie na ye de edi wanim nti me so me de nidie ema se bi madaye so na me ye de mesono nti me bo so mpaye na me tu free Holland e de call UK nti eho na enisuade hunu no eba me keseye na me frefre se bi Ghana ma asantema asante ade hyiemu me frefre wo mu nyina ba mu ene wo mu nyina so de ose eyoyo ebedi machi ema ye nyina yete asantema Midlands esa asantema Midlands agidi ankasa asese me ha mani kra meka se ye keka ko 100 na afia di animu this year which is 23rd May ya besre Otumfuo se ye pese ye pa se bi ekuo ne ho ntoma ama ono nso ede efe agi atum se odini nhira edi yachi se yenkoye ya santisem kese eno so meda otwedi ampo kwa me ase na me se da Otumfuo nana ase for adekase eni animonyam kese a ode ayede amamme mi gina hase ne nana ye nyaako me ba na nimu a me ni mabusua oje ye fepa so no me da na se me hu ni amenka kura bi mu ni ameka ni se eye aseda nko a na me ye de me de ma mo amohwe na na mo beta machi e ma me bedi dwumadie ya se bi ebo madwen ne menti ase so nka meka se bi me se ne hwan but se na namu eka wo ho a bibia ni ho a wo ya enyeye sikadwa kofinti minim se be bia begina bia e beka se ya asantefo no enwonyam soronko ye de edi yanim ti medamase pacho mididi Gladys Boati mina me headmistress say wo Ohwimase Anglican primary ene KG ene na Otumfuo Kwasentuohene a friend na na ya nyaako ose obeye adoye ede ama KG for any primary for na ye JHS nso nti ene ahemafo e wa atwuma nyina e bai se omu beja no no abeye adoye kese ede ama ye ampa nso ababeye abecheye nioma abecheye teaching learning materials a ebeboa ma adesua akoso adekire ne adesua akoso fefefe nti yegina ha Ohwimase Anglican primary de kan se na ya nyaako a oye Otumfuo Kwasentuohene ya da na sibebre ene esanda atwema ahemafo nyina se ne dei omu nyina nso abehia wo ye school mu ha ama bi dwumedia yedi ye no akoso aye fefefe ya da ya ahenefo nso a anana nanom a onso ebeta ohema yechi ema ne beye sa doye ye da omu nyina so ase ye da Ohwimase man nyina so ase ne ye da atwuma fo nyina so ase se ne de omu so abeta akire ama dwumedie no aye fefefe midindi ofilia sakode jesi me ochecheni wo Ohwimase Anglican primary na ene nana ema ya so te se obeba na obaba ye adoye ama ye mofra no na ebinsi wa ha dade me ba ha de me hu bi da nti de nana beye no ye ni asopa ti eswetwe de amponse onhua no na ba bibiara onya asa sika ni free ode beye ye mofra na doye no de bia se kwan ba mu a ombra na omeboa ye ni age ye mofra no so ehu se omonso ni age pa nti e beka se nyankopon nhua nana pa se odwe ye nso ye mofra ihu na abeye won adoye bacho medase